job, girl. And yes, in Yankopon saying, Yamia Domunti, Yamofrano, Elbow, Modern Kakanga. Said ye ebesi ewo makwan bia. Whatever, my Lord, you have taught me to say, it is well. It is well. It is well with my soul. Amen. One more night with the frogs. One more night with the frogs. Rene imponcheni no atena anadwo ba ko bio aka ho. Chawani hwe onua oto nsabonkum anani faso. Turn to your left or right, and then tell your brother or sister sitting right by you, or ask, do you want to spend one more night with the frogs? O person in ponchane tena anadwo ba ko bio ka ho ana. No. Okay. Anunti, the Bible is an inspired word of God. Tresem no eye. Nyamia semwa honhom no enam Nyankopon krofo so ne troy. It is the only book that teaches us the clear distinction between right and wrong. And on kwa ene woman ameye hunsunsunoye a enchinua bia ni ho efa de ye ne de enya ho. Truth and error, no kre ene de enya no kre. Let us study the word of God, and we shall have rest for our souls. Amen. Oma yensua Nyankopon asem no ne beja home amen kra pamcho miemo mpae. Odomfo ne wunyame ene home da enso so ama na kwanya se emra wanim. Yesho kasache na ensem no ntimi enya ya nakoma so nsunsuanso na oba ya anya yirama. Yeda wase so oti empaibo sanse ebusa ne Yesu Kristo din mu. Amen. And on the key text, Hebrews chapter 3, verse 7 to 11. I say, so, as the Spirit says, when you hear his voice today, do not harden your hearts. Say, oten ena imprimwakoma, as in the days of rebellion. Said ye etwiatie brano na etie no. In the time of trial, ebra almost saw me here, no. Your forefathers tested me. They tried me for 40 years. Mo janom eso me hweye. Infie duanai. For that reason, I am angry with this generation. And unti me bo fusa I want to atoso yenom. Dientia. And I said, they have always gone astray in their hearts. Na sema me kan say, de biara da o ma so me ahwe infie duanai. And so more so echo astray. Oh makumamu. And I have sworn with an oath in my anger. Na makantam mabufumu oh makumamu say enonti they shall not enter my rest. Omo enra ma homejemu. No kwasem ni emfia duanan nyame de Israel fo enam esre so no. Niama pi ana nyame ye ya omo huye nanso na nyame ka asem a omo ma asem no a nyame aka no ene gidie eni afra na omo mfa nya adwuma nyame se de bia ma na me toma mo no mokwa momfa what is enough for that particular day sanse ade echi so a ebe say ebi mo se still I me fa more than that. Now, ma for more than that, ade be china adore moa. Asama nyame kan na bam. There tosun sia, take twice that which you would need. Say ade chia
mobɛdi bi homeda no ɛno nti ɔmo bɛfa ɛsan sɛ adeɛ kye homeda no a no manna will fall manna biara ɛmfɔle na ɔmo afa bi aka ho adeɛ bɛkye na ɛnsɛeɛ ɛnso ɔmo mu bi bɛsa akɔ field no akɔhwɛ sɛ ampaa bi antɔ a ɛsan sɛ nsɛm a Nyame ɛreka no ɔmo ma ɛne gyidie nni afra na ɔmo mfa ntu anammɔn nti no Nyame say, I am angry with this generation, and I said, they have always gone astray in their hearts. Ɛmfa ho sɛ mayɛ nsɛnkyerɛnne mayɛ sei deɛ mayɛ ama ɔmo ho biara no akyi no they always go astray in their hearts, and for that reason I have sworn an oath in my heart in my anger said, these people will not enter my rest. Nyame mma pii ana yate pii ɛne yɛde yɛ mmoa ɛboa ɛwɔ line no so ɛne asɔre dɛm pii ana tɔda bi a yɛankasa koraa no yɛne afoforɔ kyɛ na so yɛmu sɛ ho sɛ ɛmu dodoɔ sɛn na yɛtumi ɛde yɛ adwuma ɛmu dodoɔ sɛn ɛne yɛma yɛn ho kwan ma ɛne gyidie ɛdi afra ɛma yɛtumi ɛtu mu anammɔn homedasie sɛ asɔre sɔfo asɔre mpanimfoɔ anaasɛ obi nya akwanya ɛne yɛyɛ adesua fa homedasie ho a na nsia na yɛ adwuma ɛne wadeɛ nyinaa dɛ ɛtɔ so nso yɛ homeda ma Awurade Onyankopɔn nyɛ adwuma biara wo ne wo babani ne wo babaa wakoa ne wafena ɛne wɔn a ɛwɔ wo fie apono mu nyinaa yɛte nsɛm no a on the spot biribi kan anakoma tɔre bi koraa yɛyɛ nhyehyɛeɛ tɔre bi koraa yɛhyɛ aseɛ ɛtu anammɔn sɛ no I'm going to make sure say na otwi deɛ me homedasie no ɛbɛyɛ kama but as time goes on wiase mu haw ne dadwene ɛba yɛn so na ayɛ te sɛ deɛ wonni berɛ no na homedasie no asa ahyɛ aseɛ ɛyɛ biribi ɛwɔ hɔ Nyame say for that reason I am angry with this generation because they always go astray. They have tested me for 40 years and have sworn an oath in my heart, said they will not enter my rest. Tithe and offering, Adventist giving, and then opening unless a kind tithe, Kingsley, and so I can want some in there. Community leaders, and I say, what the bar as already them have. Debia, you can't want some. Busan who say, tithe triano, send is it here. Wama, GDA any asemwa, what's no a diafra, and a utu anamo. And I say, a son say, GDA near asemwa, what's no, fry a mount to anamontino, unyam hunchra, nyamese, and I will open up the gates of heaven, and then the blessings will flow. And there shall be no room enough to keep it. We have heard a lot. Yame said, for that reason, I have sworn an oath in my anger, said, they shall not enter my rest. A son said, Yema and someone yet tiano, and AGDA in Niafra, na yen tuana montino. Yame say, Ahumejie, omoma, and AGDA diafra no mutuana mon enyano. Ye nyabi. Apomode ho nsɛm so te sɛn deɛn ana wodi wɔde die te sɛn do you think about eating a balanced diet and asa deɛ wobɛdi biara wo me a wamɛn pintin bi ada me exercise o exercise yɛ ɛte sɛn wo hyɛ daa ɛsɛ brɛ ɛnante kakra wo hyɛ daa plan sɛ wobɛkɔ gym anaasɛ wonni brɛ nti no because ekromu ha no and Tessa Ghana, said the Tibiano, Yamia Adoma, Ubetri car. To over the car call no aba, who see an call office, no aba. To one your conscious efforts to obey exercise, you will never exercise. And to go exercise here at the same, unsuonum at the same. Sunlight, in Ipediano, yes, exposed to it, Yabi. Not at the vitamin D, no. Mild one at the same, and I say vitamin D supplement, DBA no yen tan can want some and
Afei, temperance. Abstinence from what is not good, and then moderately using what is good. Enti deɛ ɛnyɛ koraa no deɛ, alcohol, cigarette, ɛne saa nneɛma no, yɛntwe yɛn ho mfiri ho koraa. Na deɛ ɛyɛ no, sɛ yɛyi so no moderately, ɛno na Nyame rehwɛ firi yɛn hɔ. Sɛn na siteɛ, temperance, ɛne da hɔ, ne yɛagye so asetena pa. Ɛsan sɛ yɛmfa nyɛ adwuma no nti no, yareɛ pii. Enti we are not in the rest of God. We are not entering into the rest of God because yɛma gyidie ne nsɛm yi ndi afra. Ti de bia na yɛyare, ne yɛsɛ sungu Nyame so. Sɛn na mframa o ventilation siteɛ, efie, baabi a wɔwɔ mframa a wɔhome, sɛn na siteɛ. Afei, wahomegye ɛte sɛn. Afei, finally, warehyɛ mu a wɔde ahyɛ Nyame mu no, ɛte sɛn. Nyame ɛhwehwɛ sɛ, yɛbɛtumi ama gyidie ne nsɛm a yɛte no ɛdi afra na yɛto anammɔn ɛwɔ no mu. Nyame mmara nsɛm du no, ɔkan James chapter 2 verse 10 to 12 a, ɔse, monka sa na monyɛ sa, sɛ wɔn a ɔnam adehyidie mmara so ɛbɛbu wɔn atɛn. Deɛ obɛdi Nyame mmara nsɛm no nyinaa so, na ɔbɛto mu baako koraa no, ɔyɛ ne nyinaa so tofoɔ. San sɛ deɛ ɔkaa sɛ nni awu no, ɔno a ne kaa sɛ mmɔkorɔ no. Ɛno nti, if the 10 commandments are the standards of judgment, anaasɛ ɛyɛ constitution a Nyame gyina so de abu yɛn atɛn deɛ a, ɛneɛ ɛnyɛ yɛ fam deɛ biara, because the principles of the character of God, no, they are spelled out in His law. Ɛno nti Nyame sɛ, ɛsan sɛ yɛayɛ asoɔden over time, na nsɛm a yɛte yɛde bi yɛ contribution, yɛka bi kyerɛ afoforɔ no, yɛankasa no, yɛmmɛki steps sɛ yɛde tu anammɔn no. Ɛnka akyi. Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I'll give you rest. In Matthew chapter 11, verse 28, deɛ Nyame ɛka kyerɛ yɛn no. Na nsɛm a yɛbɛka no berɛ tiawa yi mu no, yɛhu ne nyinaa wɔ Pictures and Prophets, chapter 21 to 23. Afei, Genesis chapter 42 to 50. Exodus chapter 4 to chapter 10. Yɛnkyɛ pii, ɛm sɛ nsɛm no ɛdɔɔso. Ansa na kɔm ɛbɛbɛ wiase nyinaa no, na Nyame ɛnam Joseph so asiesie wiase no ama kɔm no ɛwɔ Egypt. Ɛno nti ɛkɔm no kɔɔ baabiara kɔpem sɛ, now ɛsɛ sɛ ne papa ne ne nuanom a ɔmo Canaan asase so no, ɔmo ba Egypt na ɔmo bɛpɛ aduane, nyɛ saa a ɛkɔm ɛbɛku ɔmo. Pamkyɛw, ɛnɛ sermon title no ɛyɛ sɛn? Obi betumi aboa me. One more night with the frogs. Ɛno nti ɛberɛ a Joseph ehu sɛ ne nuanom ɛreba no, he was able to identify, ɛnyɛ Simon ni, ɛnyɛ Levi ni, ɛnyɛ Isaka ni, ɛnyɛ Dan ni, ɛnyɛ Naphtali ni. Is this not Asher? Is this not Judah? Is this not Gad? Is this not Reuben? Is this not Zebulun? But no, nim sɛ, ne nua Benjamin ɛnka ɔmo ho. Na Joseph ɛde ne nuanom mfom so akyɛ ɔmo, ansa na ɔmo ɛreba ama wɔhu ɔmo. But ohun sɛ Benjamin ɛnka ho no, his main aim ne sɛ ɔbɛtest ɔmo ho sɛ ne nuanom no, ɔmo hatred, ɔmo jealousy, ɛne envy, ɔtan a na ɔmo wɔ, ahoɔyɛ bi a na ɔmo wɔ, ɛne bereberɛ bi a na ɔmo wɔ no, ɔmo asesa afiri ho ana. That was his main objective, not to repay and also hit them back. Nti ɔsɔ ɔmo hwɛɛ, na ohun sɛ ampa nsesaeɛ aba. Nokwasɛm ni, na Joseph enim sɛ, Matthew chapter 6 verse 12 to 15, ɔsɛ, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Na onim sɛ yɛamfa afoforɔ bɔne ankyɛ ɔmo a,
nyame nso mfa ye bone nye den enche yen. Okay, verse 13 or say, and lead us not into temptation. Verse 15, or say, if we do not forgive others their trespasses, our Father in heaven will also not forgive us our trespasses. But if we do, then our Father in heaven would also forgive us. Inti Joseph, oti ho no mfa nche omo a, anka Egypt okoye no nka ankoye ama no. San say, omfa nche ya, nyame nso mfa nche. Enti na odi ache omo. But his objective was to make sure say ni nuanom so so asese omo adwene a, se nkwaje bi ho a, omo so benya bi. Saying ana esitie e wo ne afoforo ntem. Matthew chapter 5 verse 23 to 26. Or say impose all the way ye de e ko na o kai se aha no me kan ye no na abome ayi kakra. When you remember that someone obi ene o asemo a enye wo na obi wo asemo o say o kai se obi ene o asemo a ko actually retreat na afi oni nipa no nko siesie ansa na ade ayede na ba enti we obi na ne wo asem se wo na ne wo asem a se oh me ye afri mi mu but obi ne wo asem a ko na nko siesie ansa na ade aba nyesa wa ye de no ebe ye in vain enti Joseph e de ombo na eche omo na one thing is say saa boniface so no enyame yen erade a oboye no oda na di e kire yen empo ebra na yeda so ya de bonyefo nti kan Romans chapter 5 verse 8 or say God demonstrates his love towards us in that whilst we were still sinners Christ died for us. Enti nyame pese yesua saa suban no one more night with the frogs. Oti nyame ene ya emprim wakoma. Nyame pese se empire a obofa ayaresa ho no obetia oni afoforo ntem eya ansa. Obetia o se for waye de no ko siesie montem ansa na ode aba enye saa nyame entie empire bono. Now Ebra Joseph nianom ba Egypt no. Enam de na Pharaoh the contribution and Joseph a contribute to Egypt ene okom no enti no Pharaoh na owo ho no ma omo preferential treatment omo asase kama and e from the land of Goshen. Ebra omo kotena honom no ekom ba no na Egypt for no they had to pay taxes 1/5 of every produce a ombenya omo no ba so. Joseph Abusiano were exempted from this. Omo preferential treatment. Na ofidi omo kwa. Na adia eba ene se anche bia ana Pharaoh na onim Joseph ene na Abusiano ofree mo. Eno na chi na anche bia na Joseph onzo free mo. Na Pharaoh foforo oba ye no asem esiye. Oye na dwen se Bibia Joseph aye a contributed to Egypt no. He wants to bury it in oblivion. Say obesie obekata e kire kra te say the only mo hwe no. Ti ohyase say obeye bibia fa ho. One, ohun say Joseph abusua no they are multiplying in number. Da no more doso. Two, asase e de mo the Goshen land of Goshen no omo e trefa so nyina. 3, they have kept themselves a distant race. Omo excluded omo from the people of Egypt. Enti Egyptian culture, any omo beliefs, any omo religion, no, they are not part of it. They have their own way of doing things. Enti ansha ebrebi beba, so matamfo ebeto ahye omo so a, omo no mbe ya adwen. Na omo abeto ahye omo so. So he had to do something about it. Into a shase se adwumaden bia ewo Egypt no omo na beye bricks say ye yam niama mel omo na beye bibia. He did it and nyame asem say the more all time money na all suppress omo no na doa no mo doso na doa no mo doso
No kwasem ni abrabo yi mu no akwan ahodo pii so na ye adwen se ye de nyame asem be ye adwuma ye beti ye ho afri wiase mu niama ne wiase mu nsensem so a otaye pii eba ye so but ye koswa egina nyame mu ewo gidie mu a nyame ekoswa ehia yen amen eno nti ohun saa no devise another strategy. Now he spoke with Hebrew midwives ye freba ko Shifra ye freba ko Pua say Hebrew ni bia obeba awo so na ne ba no eye bema no nka munku no secretly na spirit of prophecy say Shifra ene Pua they feared God and until bra Pharaoh ni omo ye sa nhyehyeye secretly no they didn't consent to that. Now nyamisro Hebrew Proverbs chapter 8 verse 13 also to fear God is to hate evil, arrogance, and the froward mouth do I hate. Nyamisro ene bonetine a hand tiny a kontontisem ene anoa ekansem eno na me nyame michiri. Pua and Shifra feared God. To omanya sa inti omanya no nebufuye he went to another step. Now abofra bia ye be woni bia a oye be me bia no cast him to the waters. Sa bre no amu no ana na nyame de abofra kama bi ache parents bi a na ye freba ko Jacobed ye freba ko Amram na Jacobeda na oye maame no ebo modi bia se obekipu abofra for 3 months afi na abene no so to na dwe se obeye kenten kama bi a waterproof na odi abofra na tum na kosi ensuo bi so. Now fortunately sensuo no ensuo a na Pharaoh baba edware mu ti bra Pharaoh baba be dware ye na ohun sa ade yi no nyame asem say onya compassion ma akra no na sorry ni yenim nti summary ebra Miriam oye Moses enua ehun ye no say Pharaoh baba no enya compassion for abofra no obusa say onko free Hebrew for no bi nurses ni bi na ombeje no nkotete no ana o man permission ti Miriam de America ko free Moses maame ebae ye nyina enim Moses maame ebeje abofra no na momenhwe bibi ewa ha. Time of training, education and upbringing. Now na Jacobed empire bo se erade emofra ye kumomo yi no bebai nka otime kra no emamea bigidi se obetimi aye wodwuma na empire ba wabo for some time nti bra onya asa akwanya no ohun se nyame etie ne empire bo in the first place and it was a time when she needed to improve her opportunity to educate the child for God. However, Moses mami hun se bra se o improve akwanya o wo se obetimi educate abofra no for Nyankopon. Na odim se bra bi beba enche bia se odi abofra no ekọ ne royal mother ho. Na influences be surround no ebetimi atwe no afri Nyankopon nchen. Ebra enche bia anase ye mofra no bi era college dada no. Ebra ye mofra no akọ kindergarten any pre-K nom any K to K12 nom yi no. And she say ben ana yegusu eye anase ye ma no say influences are surround omo no enya omo sunsunsanso. No kwasem ni o say Miriam Jacobed spended more time. Now Osha o say she endeavored to imbue in him the fear of God and the love for truth and justice. 2, she earnestly prayed that he would be preserved from every corrupting influence. She showed him the folly and sin of idolatry and early taught him to bow down and pray to the living God, who alone could hear him and help him in every emergency. Enti osai bre etete abofra no eche no kwan efa so ebompaye. Are we spending time with our kids? Do we do family worship? And I said, do we spend time? Say, you bet church omo. Nyame asem. You bet omo how to pray. Are we doing that?
Are we spending time to imbue discipline in our wards? If not, and you're going to say, sorry, any school, an entity, a man, a maya, then we are doomed. Because school, mono, any sorry, no, and as a school, more specifically, they spend 5 days in the school. Sorry, just a day. What kids from other homes know in the school? Sex. Boyfriend, girlfriend. Violence. Sexual promiscuity. Insult. Violence. That is what they know. And to say, school entity or more. What are we looking forward to? You're doomed. Because they are not going to get anything good from there. Now, Child Guidance, chapter 11, subtitle, our is to be taught from babyhood. Pamcho, me pese ye mubi ebe free congregation akenkan amame. Se ube hu nko ade a, obetimi asori na afi wakan amame. Sensu ye nyina ye hu a. Pamcho ye nyina ye hu. Okay. And ye nyina ye be kan in a chorus. Enti Child Guidance, chapter 11, to be taught from babyhood. Pamcho, begin, let's go. Amen. Pachomanti, amen. No. Amen. No kwasem ne say. Ebra awfonum pidie. Ya wo ama ye manyini. We have so much experiences. In him say ujai abofra no now woman no find in the own way and in a well self-willer. Obenya 3 years no na ayedin. That is not when you think that you can reason with a kid and answer the child. Now we're quite astray at that. And see, the spirit of prophecy, catcher and say, they should be taught to reverence parental authority. And see, say, why, yes, sir, na abofrane nini, we travel 3 years, we na say, na swaya dia. Not just say, a brave you or na a certain cow ye jumedi be a 1 year, na manabasa. Tidia cano a empire, any casache, na nyame. Ebe hu ye mobo e wo saa kwan no so. Amen. Moses afi wanyini now he decides say entity a o ma me de ma no no opeso oni nyame ma etu adamo. Enti bra Hebrew ni ene Egypt ni bi ekon a Moses ehu omo no ohun say Egypt ni no e bully Hebrew ni no. So enadwen say obe defend Hebrew ni no na eno mu no okumu Egypt ni no ebra Hebrew for me no e kontokwa oye se okopata no se na de oye no first no eda so e wo madwene mu ena o makomo mu so mo ka say, do you want to kill us as you did to the Egyptian? Ema ebo Moses hu asem no bedru Pharaoh anim. Pharaoh decided say Moses must die. So Moses edwane okwa asase a okoto owura bi efe no Jethro oware owura no ba na ohwe owura no enwan for 40 years eno mu no ene nyame ekasa kire Moses ebra Moses enam sreso no na ohwe nwan no na nyame pese o kire no lessons bi. Now Moses in his childhood, adulthood had learned the military way, and as I had gone through military training. Na was sua niama bibrea na nyame pese
or unlearning. Moses had learned a lot of things in the military. Na nyame pese or unlearning. Moses thought say, nyame soma na anka military forces ana odebeko akoji Israel for no. Nyame said no. Enye soldier for and ye do omukwa akoji Israel for, and that's a Hebrew for no. See, God wanted to teach him the spirit of caretaking, forgetfulness, solitude for his flock. Now, eno no bema nenya compassionate, long suffering for the shepherd of Israel. See, nyame emanu hu say there are influences are surrounding him. He had to let go. He had to renounce error and accept truth. He had to renounce and answer forgo on one kasa high position as the king's grandson. Nyama piwa na se or unlearning. Adofonom nyame peso de ye adwuma. Na a lot of things ana yesua e wo yen culture mu. A lot of things ana yesua e wo school mu. A lot of things ana yesua e wo America hanom. Nyame pese se obetumi de ye adwuma, we need to unlearn a lot of things. Moses needed to unlearn most of the things na wenya from the military training. Enonti na I was say or train ho free the falsehood in Egypt. After sexual dissipation and na basa ne saa niama basa nsanom ene abosomsom na nyame hwese Moses ebe twe no free mu. Na saa nsisan ye we se beba na it needed time. Suban pi na yenam. Suban pi ana yate every nyankopon ho se enye esese free ho. Now so we have spent say 45 years say ya. And as I'm fan say menya 30 years say ya me bro 30 there. But me di 30 say ya. Must spend 30 years and I build that character. It cannot take 30 minutes to change that character. Into what is built or developed in 45 years cannot be changed in 45 minutes. It took time. It's not a here bre. If there could be a change in Moses' character. Now in here say or san the surroundings. Baby ana otie no na in here say or san no. Afi na o here say or renounce error, no accept the truth. But na nyame nko a na be ne boafo. Amen. Na enye easy where human strength would fail na nyame ebe shenedin. Enti nyame ka bibia chen in the spirit of prophecy. Or say obiara in all who have been called or chosen to accomplish a work for God, the human element is seen. Yet they have not been men of stereotype, habits and character, who were satisfied to remain in that condition. They earnestly desired to obtain wisdom from God and to learn to work for him. And Crawford and as obi biara nyame be frɛ no sɛ ɔmmra n'adwuma yi mu no ya na ɔwɔ nanso bi ɛwɔ mu onipasu ɛwɔ mu a nanso nipasu ɔwɔ no ɛnyɛ suban a n'ani gye ho sɛ ɔtena mu nyame hwehwɛ saa nkrɔfoɔ no a suban bi a ɛwɔ mu no ɔmo ɛsrɛ nyame hɔ ahoɔden sɛ ɔmo bɛfiri mu. Amen. Or say, but God will not impart to men divine light while they are content to remain in darkness. In order to receive God's help, man must realize his weakness and deficiency. He must apply his own mind to the great change to be wrought in himself. He must be aroused to earnest and persevering prayer and effort. Wrong habits and customs must be shaken off. And it is only by determined endeavor to correct these errors and to conform to the right principles that the victory can be won. Say obe exert every effort. Obe boy empire for na wa kentine ho Sabbath ba ko esu was striving with all energy. Na what two anamono ana sans sign a bit me about. Many never attain to the position that they might occupy because they wait for God to do for them that which he has given them power to do for themselves. Nyame amaya hoden ne tumi se nyame bi wa se ye sha se tu anamo ba de bia ne yete saa te bia no ho ye se werade ohun ye mobo werade hu mo o yes sir o say God will not do for you that which he has given you the power to do. Ehia se tu anamo o ye nhyehyeye na o free te bia bi mu a
God requires you to do it today. One more night with the frogs. And ne uti nyame ni a emprim wakoma. Nyame say bi wadwene mu, bi wakoma mu na saa ensesan no ebetumi aba ama. Now, Moses na oye kika ne bufu a otimi kum nipa no. Now, he was meek, he was reverent, he was humble, and above all, he was patient. So kind, Numbers chapter 12 verse 3, or say, and Moses was meek above all men on the face of the earth. Hallelujah. And in Nyame timi sesa Moses said the beya or no beye nedwuma. Yenso so obetimi ayen sesan ewo yemu. Now, ebra Nyame efre Moses no. Nyame ede bibi eto nenim. Na Nyame ehia Moses no. O say Moses ehia ase se o kai bo hia Nyame ahye wonom agyanom. Ene no makodi enkwaso mu no. That is how Hebrew for ekoye enkwa Egypt. Omo baaye Pharaoh foforo baaye no wanted to bury all that Joseph had done. That is when the slavery began. Enti Moses ehia kai the promises a Nyame ede amom. O hia bompaye edima oman no. Na spirit of prophecy say those were the time one Nyame honhom inspire no emanate through the book of Genesis. Ene abe nhira ama me no we. Nti bra ye di ma foforo na ye ben Nyame wo mpaibom no ya na niam pi eta esi. Na Nyame eka kire Moses se me pesa wokọ na wokọ ka kire Pharaoh se o makwan ema me man embesene na onko som me. Now ye nhwe enche bia na ye de bewe. Now, God meets Moses at Horeb. Abraham Moses ende nwan no nam sre so at Mount Horeb. Ana ohun say as a flame bi e dere. Na so enwura na flame no e dere e wom no. Enhye. What is this? To ye say obe pinchen ho no. Abraham o pinchen ho no. Spirit of prophecy in the Bible say Nyame etien mo efre no with his name. Moses, baby, o nam no, and as a ujina no, a asase kronkron, and unti ronamum poboa. Now, the question is, however could a desert ground, however could a mountainside be a holy ground unless God were there? Say, both time be home, it may be holy grounds there. Nanye, Nanyame or honti, and a be holy grounds. Into the lesson for us is, wherever 2 or 3 are gathered, Matthew chapter 18 verse 20, in my name, then I am there. Enti baby a yewo bia no a ye hye wo Nyame din mu no, Nyame wo ho. Enti yen kita hodie, yen anamontuo, Nyame rehwe se, ye bema na ye wano, enhyehyɛ ye kwan so, eni die kwan so. Enti Habakkuk chapter 2 verse 20, or say the Lord is in his holy temple. Let all the earth keep silent. Nyame wo na sorry fie kronkron. Aman nyina nya den. Nye kom. Ti Nyame ehwehwe se besua bibi every what happened and as it transpired between one Moses and no. Enti we eka ahobrase ho asem. Now Moses tries excusing himself. Na saying na anase ebra yedru mu a nominating committee ekoyiyi nipa ama omabesom ewo afia ye be simu yimu no. There are going to be so many excuses. Me kan ho bi. Also kan ho bi. Na no cre sometimes just excuse no nya no cre. The excuses are real. They are genuine. Nyame nim say ampa, minim say woni bre. But still I no nyame pese ye so ne dwumadie mu. Na etimi koso. Moses' first excuse, Exodus chapter 3 verse 10. I say, who am I to go before Pharaoh? Mene why say me call Pharaoh nim na Moses nim de why. The question is say what say wo ho e wo ba bia. Ya na ye ka se ko ho ko kanya mesem a e den ma. Na Moses akum nipa a Pharaoh pene ko no. Enti na ensem odi yi no ho no nim se nyame e ye all wise. E chen no. Nyame say go
Assurance, verse 12. Go, I'll be with you, and this shall be a sign, say me count. Nyame yɛ nsɛnkyerɛnne ne nsa ɔde hyɛ ne n'ataadeɛ dane kwata oyiye na asa aba fresh ne poma dane wɔwɔ na wasa peke afei wɔsɛ okay. Now second excuse, Erade ɔman no kɔ nkwasum no akyɛ so many years ni. They are blind, they are ignorant. Afei the knowledge of God no kora no, they are destitute of it. Ɛno nti mekɔ a na mekɔ sɛ mogya me nom Nyankopɔn sɛ memmra mɛfa mo mmra na monkɔsom a ɔmbɛbusa sɛ ɔyɛ hwan. Nyame sɛ ka kyerɛ ɔm sɛ the I am. Me ne nea me ne na mɛtoa so a ayɛ deɛ meyɛ no me na masoma wo. The third excuse, Erade me koraa menim kasa meyɛ nyaa me kasa no mehoro so kakra. Nyame sɛ don't worry, Aaron will be your spokesperson. Enti bra nomination ɛkɔ so yi Nyame ɛpa wo sɛ kɔdi dwumadie bi a me koraa me ne ho nimdeɛ. Nyame sɛ yɛ me oriente wo, mɛkyerɛ wo deɛ ɔbɛyɛ, mɛkyerɛ wo deɛ ɔbɛka. Sɛ berɛ no duru na sɛ ɛɛden a mɛma ɔhu deɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ. Wɔn a ɛwɔ ho nimdeɛ wɔ hɔ ɔmbɛtumi aboa wo. Moses gave so many excuses. And so Nyame sɛ one am pɛ sɛ me use you. Okay, now God gave Moses specific instructions. Now okɔ afrɛ elders no monkɔ Pharaoh hɔ bɔ mama ne sɛ me Nyame me na masoma wo na deɛ me se monkɔ Pharaoh hɔ ɛwɔ ho enie. Afei ɛmaa no Egyptian neighbors no ɔmo nkɔ ɔmo nkyɛn mo sɛ ɔmo for silver, for gold, afei clothing. Now Moses akɔ Pharaoh anim. Pharaoh Nyankopɔn deɛ ɔbɔɔ ɔsoro ne asase no ɛna somaa me sɛ memmɛka nkyerɛ wo sɛ ma ne man ɛkwan ma ɔmo nkɔsom no. Pharaoh sɛ da memma ɔmo nkɔ. Nyame sɛ woama ɔmo ankɔ a Moses mede ɔhaw baako du ɛna ɛbɛba Egypt so. Pharaoh prim n'akoma ti deɛ di kan Nyame ma nsuo nyinaa da ne mogya. Hebrefoɔ ɛsɛ nsuo anom a nsuo no yɛ korɔgyen. Afei Egypt ni ɛsɛ nsuo anom a na ada ne mogya. What is this? Pharaoh says still Nyame sɛ sɛ wɔamma kwan a mo ankɔ a mɛma mpɔnkyɛnni bebree aba asase no so, abɛgu asase no so. Pharaoh said no, mɛma ɔmo nkɔ. Now wɔamma ɔmo ankɔ a mɛma lies aba edwie aba asase no so. Pharaoh says no, mɛma ɔmo nkɔ. Mɛma flies aba awansena nom ɛne n'abusuafoɔ no, mɛma ɔmo nkɔ. Mɛma ɔmo ɛmmoa ɛwuwu, ɔmo livestock nnwan mpɔnkye mmirekyi ɛwuwu. Pharaoh said no, I will not let them go. Now mɛma hail, ice a emu odu a ɛtɔ firi soro ɛbɔ wɔ ɛtumi kum aba. Pharaoh said no, mɛma ɔmo nkɔ. Mɛma locust ntutu mmɛ aba abɛwe ɔmo mfuo ɛne ɔmo mfudeɛ. Pharaoh said no, mɛma ɔmo nkɔ. Mɛma esum aduru Egypt nyinaa. Pharaoh said no, mɛma ɔmo nkɔ. Finally ɔmo abakan ɛbɛwuwu. Ɛno deɛ kan Pharaoh sansa ne ba na owu a obedi n'adeɛ no ɔno wawu bi. Ti ma mɛma ɔmo nkɔ na mehwɛ ebi a Nyame no bɛsan nyane me ba yi na mewu a ebi a wabedi m'adeɛ. No kwasɛm ni. Now we are going to take a closer look at Exodus chapter 8 verse 1 to 10 na yɛde ɛnɛ deɛ no aba awie. Exodus chapter 8 nti mpakyɛw yɛ nyinaa yɛmbie hɔ. Mpakyɛw fa o Bible ɛhɔ na asɛm no nyinaa gyina. One more night with the frogs. One more night with the frogs. One more night with the frogs. Pamcho sɛ obi abi a obetumi ahyɛ aseɛ akenkan ama me. Mepacho Exodus chapter 8 verse 1 to 10. What the Lord says, let my people go. So
they will come up into your palace and your bedroom and onto your bed, onto the houses of your officials and on your people, and into your ovens and kneading bowls. But you ain't you, baby, I'm punching no beba, Babsishan, Yano, Mepasian, so, huh? The frogs will come up on you and your people and all your officials. Then the Lord said to Moses, Okay, but your first home, mammy. You bet to us, but you'll bet to us, but first home, for the meantime. Now, catch a Pharaoh, so, oh, mammy, my uncle, no more cost me. So, I'm a choir, me, Mamma Poncheni, Abba, assassinating in us, every sunum. Now, a be, Ebewo, or more epiemu, or massaso, or more empa, or more bedroom, or more passo, or more phone, no more. Baby, Poncheni, Ebebahonum. Now, send a Poncheni su esitie. Mejidi se a Poncheni baku piha, Yemodo do a be skatana ebi cry, ya stampede on ebino. Ebe bebre. Especially be a Yemuma, maybe so a member, maybe so big. But a Poncheni piha said ye ne soon and a hosity and I say no ho ye bibi kakra. Edi a Poncheni mouse sonumua. Ebe den kakra amount. Na emponchani ebeba bebia. Omu rera bebia. Paso. Passe. O phone bebia tok pano. Ponchani bia ponchani ni. Ensuomu ponchani ni. Omu be ra bebia. Ana Pharaoh eprim na kuma. Ti Moses edenensa ne poma echere ensuo no so. Ponchani na APP every baby afi omo furu ra baby a afi Pharaoh ehwe ne din na afi ono so magicians no ayama ponchani ni biaba okay or challenge Nyankopon afi no ama days bia beto so or twen se nka ponchani no beko na watu aso prim na kuma omo nkoda enti afi na ontimi enna omo gu ne mpaso Pharaoh kose okoda ponchene ne gugu mpai so yi se obese oda de a ene ese se oda omumu na one mpanchane no eda mpam so now Pharaoh hwe ya ponchene nko o se Moses Aaron momra mon kan kire munyame ne se o ma ponchene ne nko na mema ne man akọ o makosom no Afe Moses say Afe Pharaoh o de wa ye ko nyame nchen but wa ka kire yen say ye ko ka kire nyame no yen kan kire da ben ana o man ponchen no ensa enko nti mpacho to aso emame Now, Moses said to Pharaoh, I leave to you the honor of setting the time for me. Me jayama, one kasa chere me ko nyame ne me kan kasa da ben na o man ponchene no enko. You and your officials and your people that you and your houses may be with. Okay, timpacho. Ponchene aba ompaso. Aba odem. O phone no mo. Baby ubia mponcheni ni utu na ya uti ya mponcheni so na wose wo pese omoko
San said, I feel mobile. Now Moses say, one kasa, ye konya me hono. You will leave the time and not to you. Yen can't change a or more monko da ben, pacho, one can be considered. Right now. Cecilia, one I see a more monko. Omonko da ben, pacho, diana, afi, Pharaoh, a kind. Montio. Moses replied, "It will be as you say, so that you may know there is no one like the Lord our God." Pharaoh, me dasipi. Amen. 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 But your amen no emma em say you be Amen. Okay. Enti Pharaoh, Moses said, "Men can't change nyame say da ben when?" Pharaoh said, "China Tomorrow." It means that he wanted to spend one more night with the frogs. Opeso sanim ponchene no tena anajo baako bio eka ho. Now, ponchene no ejina wa ma bonisu ahodo pia ewo mene wo abrabo mu. Ena nyame ekasa kyerɛ no. Nyame ebusa yen sɛ, "Wa nkasa nka wo ma ho kwan a kameyi saa bonisu na firi mu. Da bɛn ana wobɛbie wo koma mu. Da bɛn ana wobɛma wo ho kwan ama ma yɛ saa nsesae ɛwɔ wo mu. Woka kyerɛ nyame sɛ ɔkyena. San sɛ da biara no wo saa te bia no mu. Da biara no san sɛ wonya biribi firi mu nti no anaasɛ w'adwene yɛ sɛ wonya benefit bi firi mu no, you want to spend one more night with the frogs. And there is an idiomatic expression, the boiling frog syndrome. Now, ansana me kan we na ya bompa ye etwa to no. Me frɛ me hokani na afi ya to nnwom baako na afi ye de abewe nti me pacho media for pacho ebre na so nti me monye ho adwuma man. Amen. But you have mobile microphones in it. should we tarry when Jesus is pleading?
should we linger and heed not his mercies, mercies for you and for me. Come home, come home, come home, ye who are weary, come home. Earnestly, tenderly, Jesus is calling, calling all sinners, come home. Time is now fleeting, the moments are passing, passing from you and for me. Shadows are gathering, the birds are running, coming for you and for me. Come home, come home, come home, ye who are weary, come home. Earnestly, tenderly, Jesus is calling, calling all sinners, come home. Today, Nyame rehwɛ sɛ, if you hear his voice, do not harden your heart. Deɛ wokuta mu biara no, do not decide to spend one more night with the frogs. Oh, for the wonderful love he has promised, promised for you and for me. Though we have sinned, he has mercy and pardon, pardon for you and for me. Come home, come home, come home, ye who are weary, come home. Earnestly, tenderly, Jesus is calling, calling all sinners, come home. Amen. Mpɔnkyɛnni wɔ suban bi a, sɛ wode ne to nsuohyɛ mu a, wobɛhwiri na wɔdwane. But fa ne to nsuo a ɛyɛ room temperature mu. Wobɛda mu a, ne sɔ kakra, ɛnhyɛ aseɛ sɛ ɛwɔme na ɔgu so da mu. Ɔnyɛ cognizant of the danger a ɛreba no. Nti ɛbɛhiti na ɛwɔme a kɔpem sɛ ɔbɛyɛ cooked. Saa pɛpɛɛpɛ, there are a lot of suban wɔ yɛn mu a ɛhyɛ ase a if we don't kill it, it will grow up to eat us up. Ayɛ te sɛ obi ɛtete gyata na ɔma no aduane di, na ɔma no aduane di. If the lion becomes wild, onyini a ɔno mo bɛfidi on, nipa na ɔma no aduane adi no. Nti Nyame nhwɛ sɛ anything a ɛbɛtumi ayɛ problematic, ɛhyɛ ase a we have to yield. Yɛma ɔno Nyame ho kwan ma ɔyɛ nsesaeɛ ɛwɔ yɛn mu. Nyɛ saa yɛakoma ɛbɛpirim na yɛayɛ okay with the situation. Afei na ɛnyɛ bɔne bio ɛma yɛn. Nti Nyame nom yɛn na ɔnhyira yɛn na yɛndecide sɛ no, we don't want to spend one more night with the frogs. But yɛpɛ sɛ yɛgye mu ɛma no.
Amen.
adom a awia yi adesua a yɛbɛsua no ɛyɛ asɛmmisa nti mepɛ sɛ mebusa na wodwene ho na yɛhyia a yɛyia no. Why are you a Seventh-day Adventist? Deɛ nti ɛna woyɛ memenda kwanwani? Deɛ nti ɛna woyɛ memenda kwanwani? Nti mpakyɛw fakɔ adwendwene mu yɛhyia awia a yɛbɛtrae na yɛyi ano. Ɔma yɛmmɔ mpaeɛ. Ɔdomfoɔ ne wo Nyankopɔn, ɔbɔ adeɛ ɛnɛ homeda anɔpa nso so wakasa akyerɛ yɛn. Ɔmmea hu sɛ suban ahodoɔ pii ana ɛwɔ yɛn mu a yɛnyɛ mu a yɛbɛdi yɛn nya, na ɛno nti wopie a woanhwɛ yɛbɛyɛ yɛra mma. Nti nnɛ yi yɛate wo nne yi na yɛte wo honhom no nne yi, boa yɛn ma yɛmpremi yɛn akoma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi anya ahomegyeɛ ama yɛn kra ɛwɔ asase yi so ne asase a ɛbɛba no mu. Dom yɛn saa na hyira yɛn, na wopie a yɛaka wo mapa no ho bi. Yɛda wo ase sɛ watie yɛn mpaebɔ yi, sane sɛ yɛbusa ne Yesu Kristo din mu. Amen.